yɛde eniji sem ebram ya chemu na wasumbiemu efa aware akwantuo ni abrabo kwan dwumadi na yɛde bremu ɛwɔ official pastoral ministry eba yɛbɛhu akwan yɛfa so yɛkasa ɔdɔ anaasɛ love sɛdeɛ ne susuye ɛne ne ntiase ɛne ne hunumotie obi kasa ɔdɔ wɔ anaasɛ ɔkasa ɔdɔ mu obi asɛ ne isitie afei nso ɛbɛm yɛhu eniji sem ɛwɔ abrabom eniji sem ɛwɔ ɔyere ɛne okuntem eniji sem ankran probi ɛwɔ sɛ ɛba na setinem ne na brabo ɛbɛm yɛnyɛ nimdeɛ afa anamo bebree mu ɛne nyansa afa anamo bebree mu sɛdeɛ ɛbɛmu a ɛbɛtumi atu anamo afa afei so ɛbɛbɔ yɛ nkutahodi mu ɛkonyɛ ɛbɛtumi atena bom ɛfa awaresɛm ɛfa abrabom sɛdeɛ ɛbɛbɔ yɛ ɛne baabi a mpanyinfo bi atutu ɔmonam akoduru any experience akrakra na nya no awarem ɛkonyɛ fa se ɔware afei so no mentimu ase a ɛwɔ awaresɛm akasa abufu ɛne normal nketenkete ɛma aware nsɛm ɛyɛ bubuja amfofo no ɛnto mo ase ɛde oyini anaasɛ ɛwudi ɛba aware anaasɛ ɛde aware gya yɛba program bɛboa ya meate ase ne atini aboa ankra bia measisi temu empemfo awdo ne bɛboa nyansa ne nimdeɛ ɔmonya ne experience ɔmonya wɔ saa no mawe afei so no ɛbɛboa ya amenya nkutahudie nyansa enwumu ɛwɔ enoma awdo ɛwɔ abrabom ɛne saa noma awdo ɛwɔ bibiem ɛnyɛ no nko a ɛbɛfa branzo so ayempensempensemu abuni kutokasa makasa discussion befa akwanya ni a discussion no ma bibre said ye be ya ankran bia beti no ho ase nsemmisa wodo a ebeba yinyi ebefa bi afrim nyenyansa nimdie ene ntiase ewo saa no ma wiemu enye no nko a ene no ma awodo a afufun bibre afam life experience ebeboa ye amienya sankutahudie ene no ma wodo e wa brabo enye no nko afenzo so no ebeto aso ahwe interviews awodo si ebuse ebimu abrabo mu nsem si ne sitie ekon mo fa so hyase ekon mo fa so ene mpempen so ma ba buduni se bebre experience ene bebre obi free ba eno tin ye kasa abrabo akwan bebre ne doso akwan awodo obi nam kwan ofa so eyi obi nam kwan ofa so ede no ho obi tonsu ede nya no ho obi tonsu nye yi obi twika ede nya no ho obi twika nso so enwa no obi eton aduane de nya no obi ton aduane enwa no ente beboa ya miate abrabom nsam ase ene kwan ebefa so atoto ye noma nyen kwan ebefa so aye enwuma afa ebeboa mi enya ni disem ebeboa ye emenya hoto anya rishimu owudwumadi nti subscribe ewo saa channel yi so ye di nsem